106.3 FM Otianka Sempa 94.7 in Sha 104.5 FM so. And you ran somewhere there by the door super. You go so no who say be woman ya da no waye so ade no ya da pemo e ba ne say ya da nemum e ya da broso be woman ya nwa wo say aso tell ya say mama mia e wura na ntwenya wo hwe ya simple pagya na hwe wiem sa mienu ni nyina wa chinchimo na left right no wa tro na no ko wiem no wa tiem wai no obi ahunu say wo Kasiebo no wa fi Yo, Debro, so any bodio. Yeah, bodio, yeah, bodio. Now, what you will be not a joint to be as what you need. One also I say, your volume, Nicas. I know I say watching on no prayer and cool. Hello, cool. Kuni, yeah. Woman Ghana, call Messica, Cocobu Hong Kong Tower, say Echo Yana, say Enco Ye Media. Budget review no, a Honsem Apeja, a trout and Rani Eddie Hong Kong, Sebabano. Nina, ya where, and Quanco Sinesa. Nah, don't come on, watch a woman Jane after the course and then no. Sansem yam na shebedwa fie aswafo odesi kasem kotu dwai eto akwa mahyen a ne odemu adadefo utim sampasikafo ahyen nie empani se eno no ya ma nante wakanti o hamu chichemudu eto wode atoso na no na na shebedwafo ne biesi wonte wo ho ase akwa akoye nkyira ka akire ofie o ebe hwe na yebo awura ensamfufuro mu na afi yakwa akohwe eba ne sen wopani wo kyese aha kwan a yefa so ekum ne ba no wo hwe justice ne baba no wuo no pa de wakase wote ase a na wo boa ebe kwakohwe sojani dada ine nsem a wode atudwane bi na same kasa koduru kuma se montene so a ayire den asanwasere ne mpatam mabuna wo ho wo se wonte wo ho ase da nipa nso a posifo su se wa akromfo nti waku wonom no wo mo se wo nyintum so ma akromfo nti same kasa die ho no aye hu yie SMP kawe ho nwumre ni ade so mo se Adom no nsia Kasiebo kwatre kwa wanhwehwe naked nkrani se ewo nuku bidi ni kofi Adoma wanwani na nankrato hene the one anwumre yi mene obri yaboa fentem frem yamakwa yenhye Kasiebo na se Yeshasia na ye free wa my Ghana mra shebedwa fie ene aban photo samfo opani Ken Oforiata Bejani na mba don hwemienu eka brofo cheche niema hudo mu a na to ahudo a ye de ewo my Ghana mu sensika ne eboabo ano eje eye ne sentuso dudu na ye de hwe wo my Ghana bo ho bra no opani cheche mu na enura na abeto dwase o ye betum edi akobia bi a mba ye den pa Ghana for ne woni abi osikasem kontabu nyina kye wo mo adwen efa ho anenso ne finance minister opani Ken Oforiata de tudwa kire say insurance fund get fund levies no ebekoso na ye 2.5 a che say VAT wonsem ane ye ka no eno so ntisa ne mpo VAT no se say ye 12.5 na ye straight a che say wo ma ye ho nhyehyeye no enkonkoba ne se ntumu bi ane ye ka ho asem ne dede ana AP eba no sa enete na abra ewie ye ne yesi asemi bia no wo mu afa kona fast bi dia kwakohye wanko na bio tie nko hwe no amanyofo de ya no mu hu obehye da aka de de nso behwe na hye kona baby a kyese ono a hye da dia akote ho no wo gye adekoro no a tie abedna gwa asante asiedu eni mrahwedwafo ni bi edi nkomo na minority spokesperson on finance eja atofo sin ena odi twedwa kyese Ghana for said the ade na kono de metumi aka se mwenyi kura no a momfi mweni eyi ansa me general assessment in the Ghana for when you anje yet because the increase na ye hu no or ye VAT na was in the one to number one convert into straight line no
it is an increase in taxation. Obviously, because businesses are when your opportunity are what the input VAT, since we deny an opportunity to take input VAT. So what it means is that prices of goods and services are about I want with prices of goods and services obviously to fund education and health. So since you are saying it another adibia boko to be a VAT wadono. In Canada, what chance there's a VAT registered to input VAT if you output VAT. Unfortunately, because of what they have done, now you have been denied the opportunity to take the input VAT from your output VAT. So it means the businesses, because of the margin, one price is now BBR Ghana or imposition of additional tax. That is why Finance Minister Benya 800-900 million if you want. Into check the prices of goods and services. It's about more in the year. We use to brofu na water my annual now so or took us in the Yerusun. Enti eja atofosin e na woten ne no na aka ne Minister of State MP Emma Manfo ho Dr. Benis Adiku hello and wari to dwa kire se abano afa kwan bi so a wotreke Ghana for no wo ye realignment get fund or realignment NHIS realignment one few any pound share them ye abano ye bad pa. They say VAT no e wo say mo afa ebia ka ho but when they aka ho because what the 2.5% aka get fund what the 2.5 a new tax so they aka NHIS not just how the count 5% no what they can 17.5 and I end up 20 when something so a year way of tricking Ghanaian enya this in the end no omo ye poor no ye best me asofa inti the oma ye no professor window dress ya no IFFF and so asitremo no and change yes if here was asitremo na to aba inti wa wo come market woman here with life wa wo deal in papers here with life to be in life na semina honorable minister for health kwakwa adwuma manu watch say oh na say aban wonye hwe de wa ye no kra de oh sha ebebo am health insurance ni sai ni nyina gina yie health insurance levy no ohun say ye de kan VAT no into the to VAT no so na VAT no ekosro na ye wi a yakobu nkonta ye free VAT no e de ama NHI for na finance minister dia tubia a president in the cabinet apne so or the betubia ne say e be say VAT no ba form kakra na fi ya charge health insurance no as a direct levy. They just say any VAT and shedanye say emwebra into a jiskanu we are and one no health insurance then come VAT in hobim. Na VAT na find on one level. Health insurance no so find on one level. 2.5% na near the bay agreement. Yakuya nimno, Yaji the Sebeboy, Amayiska Naba. Send yes, it me by the bay. Oh, this restaurant finance minister my is kakra. Yakuya nimno, Yabusua Yedian Kitaho. Ye free VAT no so awie no de meji di say amanfo nyina beti asese bia ye pese ye de bibi kakra ka ho de ye yapom de ho adwuma ona wo kwakwa adwuma manu no te ne nka no de sese de ye bo no yes ye koyanim nti ni nkyirimu no de baaye no na ye tro Kasiebo no so no ye bekwa akohwe ye da so ma hye fie ho a ene etro no ho nkomo no na edoso eyie ye ne adwadifo bi edi nkomo age wo mo adwen efa de ekoso nyina oh but is normal normal didn't expect no but listen to but they expect something different but anko one is but to ton credit na ihu am pa men nada for so ni so ti budget rank ye bi kakra for am ka be boy pa NDC for na adwen no mo fa ye say na ye bibi be ka ho am mo mani age na o maka do be kan ya nya anye o mani magu ase ya ntu hwimu e ma me say na me ton na na me ton o mo hwenanka board no so metimi I say feeding no o me mo board no afabia so the course when you kakra afi ho etuna other project go won say free access no ko afa bibia ama eden no ohun nti say o so ade na onko aso so che bi mo bi so be ya mo timi aye o mo modern enso me wi say so on sa kan ti ho na fe dollar no nso so wi say be ya enema yes sport no betimi aye more as sport che say ye import budget in dem hu bika Ghana for ana wote wo mo ne we adwadifo bia ne wo mo edi nkomo na ba ko a ebisa no se exchange rate no wo hu ne sen na exchange rate no se de exchange rate no no kreso mo si akofo pa na ebisa ne se na exchange rate ne kire sen wo se o se bia wo no wo moko
na ebi a wo wankyene wo pese owie aduane ba wo hia ne makoni bi no no so hia wo nkyene ne bi tuwe ma we kakra na we ama we kakra ntia ne exchange rate no na say the economy na your manfo nta anye tiani nti exchange rate no aba form no we dey local one pa da form kura fie dey pa cha ya Ghana sika ne dollar ne pounds no hansem ne yeka wa yenkoya nim amra shebadua fie ho ne da so gina yi na amra shebaduafo ne bi hina poto wodom ho ase wo monte wo ho ase da ene say Swafo Resika Samso, Openi Kenoforiata, Kasa no, Abre Obu Nkonta, ene wo kire se wo transiti ye hu se Nyame animni ene obo ade abo abinom amomboto mo ye dukufu sika wom wo mo so ahye na omde demu no ne dedefo utim se hwenie ode sika kese ne toye na wonom nyina nso ye no mo nyina na nam fom ye tua to ene mo tua pe esan se nhihye aban be hia sika na wode abo ahiafo ama wo mo so aso wonom ase ba wiase wo mo masika fo masiresire nti ohamu nchichemu du eto wode ato wonom ahyen ne so anu achi no wache se obi ho kra no abehwei emfaso otimi nya twitwiri dia ma bosome bia katua woje ne bia wo pepe wo ha 100 million apamda dana na sempim du enu wonya onu sei eto kakra ne de ato so na jese wono watua na amrahye badwani mo manfo Busanof James Agaga wono nkane so afo be de akira no hwa manwe nsem so no se ede na ban ye no aban hyeda na ani hato wo pese woje se wo mo apagye wo mu kakra no wo de to sa to mo so I think it is unacceptable. Don't just think that it is a way of taxing the rich to support the poor. It's not true. Because we are dealing with a government which promised Ghanaians or told Ghanaians that taxation was a lazy approach to revenue mobilization. Now if you go and introduce some tax on income and merely state that it would affect only those who earn up to 10,000 and above, it is still a form of tax. So what has changed? Is that not a lazy approach too? You see, so for me, I mean, what happened this morning was very uninspiring. It is a clear demonstration of how incompetent the government is when it comes to the management of the economy. They campaigned on a certain platform which said no to tax. They started talking about nuisance taxes. They even took out non-existent taxes like Kayaye. Those are non-existent taxes anyway, but they purported to have taken them off, made us look very bad in the eyes of Ghanaians, that we were the ones who were overtaxing Ghanaians. Today you've introduced a chain of taxes. I think we should hold them to the principle. James Agaga, Ankane so for the Chanosha Amanuan Samso, Busanof, Mrashebejani no, na tin ne say aban e wo hyebo a no adi sabon no aso wa wo se a bejeje to na ye de be ye man de ani hasem. Nemu wo se ye ho se ye nneoma de akwa mono ne de sika bre yen na wo ba ya de wo kan ne wantumi anya ene wo ye sade enye eto na de bu Ghana fo komu ene se de Ghana sika sem enye kura bokun se Ghana ya tete ese kontebe bibia enkoyi na mashebedwani ma omanfo amamfi atoye abato mpeso aso ye erekafo na wo kire se wo hwe abanye kwan afa so no a ni nyina akwa ye se prone kankan no obie mu no sanse sikafo no yaji wo moto no wo mo so prone kankan wo de ho bedobrim woman see ya pena abrem mrashebedwani John say frimpon kire se abanya ye nhihye papa esikasem na abanya amana ye tadwa se obrafoti aye fe papa aye kama se sanhye we ya beto ho no Ghana sikasem no ebenyina ama Ghana ni bia didi nsa bo na furusuro the sofa kakra the ban say na wo say we redesign on ema aroba no wa ma meka say obeto to tax bebrebi say de na ebi mo dwen say VAT kra be koso ene oba ye VAT ni tim ni etim de opaje mu kakra aye personal tax no na no de say be say aboa oso no na ne ngoma nso eso na ade aya na ye de boa say eni biefo enso betimi a benefit say ba say tax ye twa no tra say ba biafo ana we bia ntua the same tax enye yie basa na emu ya so say de obia esika onya no etie nti to whom much is given much is expected esa nti no en order to jano wa kire say ya pagya enum normally say one achieve kura no a ense say o get it overboard say utumi nya bibia eben ho go no yetrimopo na reality no so onfodu a utumi ho but we the IMF na me ate ase say de esese no kro na mkwampa so na me say ebeyi na enua no so a sabe na me ai wadom no watumi asi dan kese watoka kese cars VAT ukura ba me nsam yenu na se we income so no yese for kakra boa na ye nua no mo ni bi kura nso enya nsuo kura keke ennom a ni se ne kwampa mu ano na we ni se Ghana for be soretia tax dia etise
because I target higher class no omunya no do no. The Bible says to whom much is given, much is expected. Oni mo nyamfo John Osefrem Pom ra shebe dwani mo manfo wa brem na atene ne no. Na eba se ya manyofo de obi abeka no de obi a ka de ebe ye no yonko yi obi wo pese o kama ade na eye kura no obeka no poto nti wutia osi o gan ampanye ena enye kura nso obeka ma wutia wo se ye eba se ya wo mo abene sikasem wonom na de tentrodo de okwa aten de oba atentrodo de obua eye wo mo abene sikasem enti opani adu owusu sa akode wono nso abene sikasem eni ebisa nse pani ene nhihye ya so afo sikasem so erikotu dwasa ban no befa so agi sikai o hwe bebua ma ya me akonkan no si oh eye kama pa eye ebema ban nya sika bebre na sa sika bebre be no nyubadi ahodo esi ne so pese o ye de magana konkan no obetimi edi aye. It depends on the angle you are looking at. Rate, because you 5% in every 17.5 or so. And I'm more market but the government also I say well yes no binya sika bebre achen said the first no now you can in abomu not necessarily a burden on the final consumer. The same burden on the consumer but government no revenue because or some of fund the musical so because tax rate no ya tum. And the tax rate na yatum no obviously it will affect your income. And by the way a year sikafo no mo kakra na mo akatua ye 10,000 and above omo kwan na be affect you omo. Tax is always taken away from somebody. And unyaka sa wo tum from 25 to 35 be affect no. Issue ni na say na ba ni here sika. And or finding ways and means bia or the benya sika kakra. Enti na chese wo mo abobra enye sika okuro yi mu o mo de o makatu ya soso befu no no atua kakra de abo anu ahia ni se de aso dem ye no nya ibima kakra na bebo ama sikasem akoso ma yim ama ban de opese odi sika na bia watimi anya bia ye wo pani wabre sikasem mu ye frɛ no adu owusu sa akode nene na wote ye no ye da so ewo yibima mu enobo kakra ye boabo ano de aboa mo man gan na tumpon no wo pani nso boafu wadwalai papa se ne ba ho akire no ne ba wuwo bi a wodwene ho a wonte ase ejai ye fene Daniel Joe Boa na wochese ne baba anidin ene Mariama Tete ne giski dada bi a wone na atwempena kakra na wo mu ejai be ma na chese wompene so oba na beja no se de osi dono no mani nyai 1 mani nyai 2 mani nyai 3 Mariam Tete se jaya no bejai ti Mariama Tete ejai be mai ne no na ewo mu a si be ma no afa akire akum obai ewogomu ankwantanan na naja opani Isaac Boni en wo chese sade adene kono wadwene ho a wo hunu sade asem no ani efa kra wo se Isaac Boni abranche Isaac Boni a wo no en wokum ne ba no wo se wokum ne wieye en wo san kɔ boa nipa bia no efri Madina se ne yede dada anase ne mpena dada efre ne Mariam Tete woni na kasakasa ma afoma wu tumeboa no ena mema ba bebo na bomo ye nko okotu amna de Mariam mahiem kata ne sokora se be ye asem no empie kora afi so gidi se de waye no wanye ne ye asem ni nam so ama chese ekoye deja ewo ho nanumu enam so ma afi de obi de ne kakra enokoyi asem hu asutire a enam so ma sa bra posifo atu anan a wo mo atumi achi no na naja ne chese won de asem no oye se yehwehwem ema no kra mu bia ne na di Lebi bontwene won fa nchen mbomoden se menya sa ene no nanso Isaac Boni a won wodi sa abonefo semi ye bisa ne se Isaac na Mariam ada na ku no wose me do no no se na wo do obi ayeku no wose no ye good pa empam Mariam atumi dim se ya na mbom sa no ye Isaac Boni minam ye Isaac minam ye ti eba ne se wose wagya no na ye ne ya pa se wade adi kwa akoma be ma foforo mo yusu de eni weku Mariam afre wiase Isaac Boni anu di sem ni o so ono de nokre woni okun no na no opo ba no dodo
ɔsɛ ni nneɛma wɔ me hɔ pa ti ɔno no saa nneɛma no wɔde ne sika ne tɔɛ nti deɛ nti na nneɛma no bɛdi me hɔ na me sɛ saa nneɛma no koraa bɔ deɛ wiase nneɛma ɔbɛtumi aba abɛfa ba ne nyinaa gyina tɔkwa so ɛna ɛde sadeɛ wɔbae menti kɔbɔduma sɛ na ɛba fɛtɛ kakraba adwene bi aba me tirim ogya wo na yɛ ɔyɛ odo tɔkwa no bae no ɛna ɛde bufo bae nti bufo deɛ sɛ bae mfa ho sɛ wodɔ nipa anaasɛ wodɔ nipa sɛ wantumi akɔntrol mu a wobɛbɔ sɛ bɛbi tumi si a wobɛyɛ wiansa na wobɛno baa na wonya w'adwene sɛ wobɛyɛ tumi pakyɛ memfa sekan bi antwa no ɛyɛ dua pakyɛ newtri leaf newtri wei ɛwɔ nnua no mu wɔate sɛ agya wo mu sɔ agya nnua no nti agya dua no wɔde bɔɔ ɔbaa no ku ne saa no ya na wɔkyɛ sɛ wɔdɔ ɔbaa no nti ɛbaa ne saa wɔgyaa no na ɛyɛ ne ya na wogya obi na ɛyɛ ɔya ne yɛku anka ɛyɛ asɛm o nti azegboni saa bɛde wɔ apolisifoɔ nsɛm na wotu breku ɛyɛ station officer chief inspector 7 Tamakulu ɛde ato ɛmma anim sɛ ɛba ne sɛ wobi yɛ sɛ wobɛku wɔ hɔ a bɛhu a message ya wogya me a mɛku wonim me wɔ memetim wɔ sum o ɛsei wotete ho ano waku ebi wɔ hɔ anya agudie bi wɔ hɔ anya yɛ ano wɔde hunahuna saa sɛ yɛ dan yi o adanse bi a waboa no bia no fa kɔma posifoɔ no wɔ nkye no so ɔyɛ bi anka ne sɛ saa bere bɔne akunu a wɔkyɛ sɛ natopɛ ɛdɛ nti wɔma ne mfa nkɔ na obi atopɛ ɛdɛ no wɔ ne wagya yɛku no ɔsɔre firi medina aba ha bɛku ɔba no asankɔ wɔnte area ɛne ha bɛka ne sɛ na wei ɛbɛkɔ ma ɔba sɛ wo ni wo boyfriend no kunu eti no de bia wo say maku wache say oyi wo afri no na according to the father of the oba no o see onu awo ho na boy no say wacha no o sese nyama ama no onu agina ho ni papa gina ho na o de nyama nyina ama but ye ne won say wo sa atresi girl no aba rim ha baku no emeka ne say na wo ho na wo say maku a say wo fa odwin na o take immediate action nya sa baby amutinu so say remote area obi antia say girl no ni present boy no so ye adwuma nti o janu afi na okọ adwuma nti obi ani fie o hwe obi ani fie na ohro ni niam akrofo ohro ne kokrom ana furniture na odi aduan bom ana sika na ntumi hu say aduan na odi bom first ana sika na odi twɛ no immediately sana beba trangu sa wa una tina wodi hu ni ay cost no te so obo papa man ana wa fa odwun immediately because tina hu sa da say onye ni hodi ntumi ka say ni ire na the person maka say tina hu sa because we girlfriend and boyfriend ana wa jai dada say me hu ni aba no sa enti commander futuro station officer futuro eno no say south aware ho na ese be ma no hunahuna ho ana se ba ko yese meku na otna ho ye ho sa aware ja ye de nya aware ja ye obeku te say de sa be ameka say ya branche Isaac Boni waku Maria Matata ya na ne papa e kire say oro de wo sra posifo ewom se Boni agiatum se wono no di sa Boni ya wadi Boni wo mo mamra no enya adwuma fi se eno no wo hwehwe pa ne papa ne de bo a na emo yenkoya nim a ha Adom 106.3 FM so Kasiebo Naket ne de ma won se de tie no ne apa ho wa ne de ma asante mantam de enhyira 104.5 affiliate de oso mai mu ne ama no ne uko Facebook nso a 106.3 live wadwen kire fa kɔ wo hwɛ yen ho de owo bia fa to e bekenka de ma na yentumiri kamfie ne nche asante mantam mu ye kɔ ason ase ene efiti be se nra bepem se meka se de adaje ni puso ni nyina ne se posifu a wasante mantam mu ekototo atuo egu nipa makomako ensonso ma wonum nyina bo mu wiesa ni nyina ne se osuso wo mu akromfo weremfo na wa akromfo weremfo enso ne che se wo se ne yeto wonom so were na sami ana emrantie ene maba wo asanwase wo kumase kropon mu kire se nipa nso ne nya no kreso wo mu akromfo da na mpani se awrekwa hokoto se wosi wo ba ko amento bo mo no bia no firi duduom asa agro mo kan wo nya akromfo ne yenim se bi wo befa ne sa ene wo mutisi krom asonse posifu akachi nyame amanwu ankomo hye ho wo mo ano ne manhia ya asabi wo muduru ho ho nso makosese ne oma bebre amadwumayefo ho ne ye bro de bi agi bi egu ho pa Samadoji wono ya administrator wona hwe government anasa ban ya asabi e wo manhia no so ana ja wode tu dwa kire se nyame anim ni de maburu na baba ye wo ho no wonu anu bi ho kra kakra fo no ho ama ade no ayehu na onum se bi agrofe de se ni bre pa adane akeka na sei na doji bo mu kire yin
Tama asem si de ne hu kakra boye because yet offices na ti de pan de kase ye kokohwe ya na nkrofo no mototo aboba hospital ha bebre nti abono mototo ba no say doctor bakokra ka glass idea ewo windows na ewo pd ho no bebre so ssye nti boy huma ya adwumafo no bebre kwadwane ye but police for no buy eba be so ano nti sese de bibia e kama yesana sha adwumase na mo na mkwan no ho na o mo de sia de ni wura mu na mo sha se toto abo no nti abo ne de mo tu bi pa mo kokra mbe hu wei eye abrante Samuel Doji wono ene panimpa ya sabia o manhia wo hwe eso na one yenu oheme ntawia mansan so makrofo na twetwe nkomo a ebepie mu na yentu birika nkwa homa no so oheme ntawia aba homa no so na yenya ne ntie sese meka sei bambofo asrafo ne aposifo akabom ede wani a kire ho sanse so man koduru ho ntem no wansi pampimu a ahwe ya de ebefira so wase ne mpotemu aba no ebeche nipa nso a afiri mu no yenkwa homa no so ne oheme ntawia eni nkomo misa se sabrei akwa kosisei amansa so makrofo yebisa yanya ntie se bambofo omabaji asanwase aboso sesi asai ana hotie medase obi na de tie ne se enye se wonu magi aswa ne mumu no de omo yede se wo bo mpempen ewo aswanse montin so ekwan bi wo ha wasi no se de ebe ya bambo hu nsem no obetimi ayiri mu na bambo a wo hwe ewo aswanse ekrodiem ha no wonsa ebetimi aka na meka se enye asrafo nkwa ne wo ha aposifo nso ebo wo mu chi domo a wo mu di se adwuman mfiti asie no nanka ya aposifo nkwa anapa no mu ho ba no na aposifo nkwa na wo no mu ho ban kopim se emabuni bi a saki zongo editu wo animu se ye kira wo no ye no wo mu nyan nanka na me ya adom a wo kina wo mu wie efia da mpa ebo no a na nanom himfo ni mpanimfo ka bi wo mu te sawula mam sini mam ti behia na wo mu adwen wi asem no ho asi kokutire atu anamon sonko wo sa asem ho a wo mu amfa wo se anya oyo a wanti onu tisi montin so ehihie ka akoba ameko wi ase ekwa ni bi wo ha onu tisi no no le no wo hwese be ya sabra asem ba ya aposifo e ba ye pe na wo sha ase toto abo edigo aposifo so aposifo no bi wo ha aboba no ka wo no ma wo mu prepare na no achi ansa na wo to nsa frɛ de no ni be ka na se reinforcement so wo mra wo ba no enya aposifo nkwa na ba ya asrafo so e ka ho bi a wo no ebo ban e wo aso ase se be ya bambo no ebetimi aduru mpompon so ani panyina ehwe enti meka se anopa se de nenka obehwe na bumbo ani si yesese tai ewo montin so no de nyina no etu atwa mpanimfo a wo mudi mabunu anim kire se woni wo mu edika se sie se be ya mabunu beti ase na won fa emeranche won samu na won ti ase se ebra wodi asem agya ma won mpanimfo no anka se futuo ne sinsenkan a won beka no won begi atumu ansa na won si ehwo na won tisa na se de etie ewo ha no yo amansa so makrofo him ntawia bema yeda ase anwumre ene nka to hwehwem a wato edi aba asante mantamu ene ekọ Nhyira FM ene Love FM ene ohim ntawia butuo wato nka ba ne yenkọ homa ne so mantam no so afọ onimonyamfo Simon no se mensan so ho wono ne bambo ewo mantam ni nyina mu dwam trani yebisa sabre di asie wonom eyende opani yamu akwaba ni amenya asam kasi ayati hunie sesei dia na bambo wasante mantamu moye yo medasi na metia munye tifu nya ni kan de me kan se obia kana komanto ne yam na yinya botre na yinya hwehwe mu ehu asem no ba bia no kra ne da yen bambo for no de yes shia o mama me briefing edeniema kakra to kwem yani bring the situation under control, at least for now. Yeah, intensify patrol. No, it's both military and police joint patrol team. And now we are and agree they will increase. Hello, honorable. Hello. Ahumano. Entutum yebo modern science be kanona yato anko no sanse we no yenim sase wase na sem yesie nanso sade yakro no bia na wobatiwani na kwa kopie moshin zongo etra ho nso afi tafo zongo na kopie ebetimi anenam nti yene ne bedi nkoma hwese miamia na aka no nso
ɔmo ma bambɔ no atretre duru hɔ anaasɛ wei no akɔyɛ sɛ asawasefoɔ nko anaasɛ ogya no nti ɛhɔ a na gyafuruma no yɛboa no yɛnsa ka no a yɛne no ɛbɛtwe saa nkɔmmɔ no yɛnsa nka ne Kofi yɛnkɔ yɛnim yɛtoa Kasiebo no so adwumakuo wɔ mu din ɛdɛ paa Narcotics Control Board NACOP ɛne twa ne tia ɛde ɛfrɛ wɔ mo na wɔ mu yɛ wɔ mu adwuma paa gye sɛ wɔ mu anhunu sɛ wapɛntampe wi bi sɛ wotwe ne kumo anaasɛ wayɛ wadwen sɛ wɔbɛyɛ ne pasere na wodi akɔma obi ɛwɔ wɔ man foforɔ so ɛne yɛbɛkyew enubɔne ahodoɔ nyinaa no wɔ mu di ntɛntɛ yɛtumi kyew yɛhwɛ wo yɛ mu a de sika ne fa mu a ne yɛhunu sɛ wamemene bi yɛbɛmu waduru anom sɛdeɛ wobɛsi agya wo nan no na wobɛsɛ no nyinaa piepie na kyɛ sɛ neɛ yɛakye wei na ɛnno wɔ mo hyɛ sɛ wɔ mo akye mmeranteɛ mmienu akyɛ sɛ wɔ mo ɛyɛ alatafoɔ baako de Godwin Ogin ɛde mfeɛ 37 ɛna nna K36 ɛna ɔno nso adi na ɛnteɛ ba yɛkyerɛ sɛ wɔn yɛ wɔn adwene sɛ nkɔmu postu adubɔne ɛde afa Ghana Post wɔn postu a nkɔsi Philippines nipa a yɛne deɛ anansa ka pɛ na kyɛ sɛ ɛneɛ anka wɔn nsa atumi aka ɛne sɛ yɛakye wɔn nkyɛmu no bɛba ne yɛnsa nkɔ asantemantam mmra yɛntu bi de ka nsa nkɔ ahoma no so ne mantam so afoɔ nimonyamfoɔ sa ɔsɛ me nsa nto ankɔmɔ no so nimonyamfoɔ no makɔ aba biam na mebisa sɛ sɛsi a wo sɛ asɛm ase deɛ sɛsɛ bambɔfoɔ posifoɔ ne asrafoɔ aka bɔ mu ama somdwie ba kakrakra no ne yɛhwɛ sɛ sonko no deɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ase nko a mmea akatafo ne mɔhyin sonko ne ade no moatrɛ bambɔ no mu aduru hɔ anaasɛ wei akɔyɛ sɛ ha nko anama ne hom ne so nti mogya ne ha yi a bambɔ no deɛ dodoɔ na bɛwɔ zongos no but ɛyɛ bambɔ no across Kumasi nyinaa ɛnyɛ only within the zongos the zongos no ɛhɔ bambɔ no bɛwɔ soro asen baabi aka no na deɛ na meka frɛ mmeranteɛ ne mabawa no sɛ ɔmo nye din na ɔmo nya botere na ɔmo nhwɛ anammɔn a yɛbɛtu no na ɔmo mfa mmara no nhyɛ wo nsɛm because ɔde mmara no hyɛ wo nsɛm na sogyafoɔ ne policefoɔ no kyewa ɔbɛfa mmara kwan so we don't want it to get to that level ɔkyerɛ nyamboa regional security council hyia mmeranteɛ no kyerɛ sɛ ɔmo anyi apolisifoɔ nhwee mu ɔmbɛyɛ bi ani he will take decision on that nti ɛnu sɛ yɛnwie meeting after discussions nyinaa no na yɛaka ma with strategies a yɛde bɛsolve problem no definitely yɛbɛte committee bi the membership of the committee na mentimi nkyerɛ until we meet tomorrow by 2 ahome we deɛ na kyɛ sɛ panin kɛseɛ bɛmfa ne sɛ waka no nyinaa asia ne sa sɛ deɛ zongo sɛ wɔ Kumase sonko mmiamyɛ no nyinaa bambɔfoɔ no ɛbɛkɔ so atetɔ yɛbɛsrɛ nuanom no nso abotrɛ yadeɛ ɛyɛ no nso munya abotrɛ ma mpani ne mpani nkasa na bibia nto din sɛdeɛ ɛbɛyɛ a atiasefo aka kyire no bibi foforɔ ensa nkɔpi akyire bim nti wei ɛnkɔma yɛ twetwe yɛ asantema ntam soafoɔ onimonyamfoɔ Simon ɔsɛ mensa bambɔ wayiri mu asawase ɛna afi zongo ni nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwie ɛbɛkɔ so atena hɔ yɛda so Kasiebo no mu na Narcotics Control Board ɛna na yɛwɔ a wo machala atafom yenu sɛ wo mu de nubɔne post afa Ghana Post PO Box something den Philippines ɛne wo mu post ato stamp de mo kata ma fa akyira no mo da tartara envelope yachi to post akɔ no wo post yɛ na Ghana Post fo ahu ɛna wo mo akye Theophilus no mi sɛ tio aba ne sɛ na wodi bɔne fo sɛ ma ti sɛ ɛna wo kyerɛ sɛ o no kora yɛ media na mom obi na de maame sɛ nka memfa nkɔm obi ɛwɔ Philippines asɛmi na ɔsɛn kwantabisa wakasa ɛde ma ɛyɛ Narcotics Control Board ɛna wɔhyehyɛ mu akyɛ sɛ nam so ɛma Jeff nna ke wo mu di akyin kakra ɛma akyɛ sɛ ɔno nso wo mu tumi ɛmoa no a wo mu atu ho na mo asese ɛbɛboa nhwehwɛmu no yɛnsa asɔ mmeranteɛ mmienu a ɔmoyɛ Nigerianfoɔ a na ɔmonya abadenfo bi sɛ na ɔmo traffic narcotic through the Ghana Post Office a ɛwɔ nkran ha suspect foɔ mmienu wei yɛfrɛ baako Theophilus Binding a wokɔ ne krataa mu paa yɛfrɛ no Godwin Ogin yɛnsa so no mu wabere a na ɔwɔ Ghana Post na ɔpɛ sɛ ɔtraffic parcels of kakoi anaasɛ stockfish a locally mu yɛfrɛ no kakoi a weight no ɛyɛ 21.7 kg
restaurant. Wabraye by Mua Fenny Theophilus no or Jitu Muse Adeno Nedia, ye born it no Sanso Stress Castles no ye de mano, Ubia your friend Jeff Nana K and also a Nigerian or the mano say on fan true Ghana Post and fan coma a branch be your friend of Victor or your resident or Philippines. Kakono na nama Kesia Nache say Yawa where ye be Jima ye de Sanu Boni Ashim Nuboni so no methamphetamine user just say I'm not here pa just say I think cocaine heroin na ye fano a causal body temperature of the abuser to rise so high as obey me afikra po fan the brain with me just a one so I know the pa saying cocaine heroin ni we ye fano where you need to hear. Ajankwanta bisa na wote ne no na wode ato omanfo anim se bi wo ho a won se wotu kwan na obia wonim no wo hu no wode pasla bro wode ba so kron fa ma nya kwan kra ne nhihye wo wode ba late pa last minute wanya ase wo ye nipa bone te se na no ba ko bi ne de ahia am airport na mse mje kra nkam ye to ye nkwa chime na mfa mmenkoto mumani ma se wi na mse we nkwa de mesro for at least 1 week and now 4 days we need do so mu se bibia nhye last minute sir Ajankwanta bisa just was repa ya de ade mawa mwani now. Narcotic Control Board were as mandated by PNDC Law 236. No, we are spread across all the point of entry. Just baby biara public niafa edi tukwa efi maimu and also be padi ewura maimu no. Narcotic Control Board your sister various sister security agencies no. Yena ye wo ho. Na ohwe Ghana Post Office na baby a parcel for tafa ho ye pa anti amaya so yeni ewo ye wabra abamu ano de sa parcel ne buy no etwe operatives no any ba ho nti yeni sample investigation and in the course of that no na MIS yearly heavy surveillance on the various suspects. We are admonishing the public and I say ankwanku bia why na dwen say odi eduboni be hye no ho and also odi be small be to desist from and also obetwe no ho every sa actimu sense say yes I did not emrani so more yes say emrani dia so more no baby e be sounds what to twas amount for who to kwan Ghana and I say who abroche now person who to kwan ba no asuma esi ba no catch us say oh gisa amenade we e de fa koma me busuani and I say fa koma me nia o gini pani di same pa let to twas say bi sa den mani pani bi so na on confirm ade na ode na no kan so pepe Tessa nano ba ku na bramba chonyo na wa Adom TV so no o mesra me hand luggage no yesi mi ntumi mfa me nu we mfa nwura mu nti onye ba ko mfa nkroso ma me na me se uji yanka betu piga sisenka headlines bohogo yi Mfana de enko chika efi go for dia ba Accra Adom totora amram kan nam ne passengers en beka na fan pa ye we kon share studio sesia na yakofa crossover e de abrao na ya hwe se de ensem no etia ma ne bo kire so obi abo obi tuoten na nsa na ye be kon share studio no Mubarak trotro ne ye dru ne location yankofa no asem asi ti yankwa ne Mubarak yakubu nkodi nkomo yes two faced eboa ma ose achi nam ye den ebo ose ho ban emwanum nso ehwam wo mo ene dank proka heba mixture eboa prostate eboa amoye be mamu wo mo adaroma ya ku bu ya kubu ya kubu som masum Jim FM kore gobi apwa kongomba apwa Jadi yemi ayama gobi wonte kongomba David apwa gobi abu dashi gobi just Jim FM kore gobi bizaka idea na tremo spenders na uzaka no mabunne ke tande only God knows. I'm going to and this is a call about them. So I come. I process. We didn't answer. And I can't say one day I better your father. The budget now, me mum there. Man said any baby, but the amount for can only say about him was steady economy nature into him a choir of a fast one. Even you are in a bit my query. In terms of better energy.
ya bon pa ya bon ya meti ma kan mi ya da se ja mami ya da es de frase Lady Sarah ya matra se kakra ne se boy now say oba no odoni dudu nti we kunu no eni kwa san ko yesa all right nti wa wanya de wo me ka so wa no es de frase femina na ka se wonde na be so ja ko budget no okay tax no mo dey to ethical for luxury cars no I think it's a good idea because a very levy in your phone in Sukakra it's good. All right, it's good. Mami question na sister is trying to kakra sister. The process. Ja unia process. Correct. Covid di ai ani ai. Covid di ai dia dank broke heba mister. Yes toothpaste. Belcola, boss energy drink, just boss it up. Amada Roman and you go vi. We. Yenika potibia ya fro. Yenika na mebia. Trotobia it's me fooding come on. Amen come on. Go wakata munsem. Amanyosem. And in some for baby. I don't Adom trotro na Mubarak Yakubu ekofa de bre no yen cross on yen ko insure studio na yen ko tie na na uku ensema hodo a de free asante mantemu e de ebre wo crossover no emu na uku sa otie nkan so yemu na etuo no eba ne se na kasa ya asabre abusia chese o mo pepere yo e wo sa asemi mu Tama hinkro kumase die koso ha de nukrani ekamese na san tututo na na yetete wasantama ntam ha na enano brother tututo bi ekoso ewo atwoma kwanwoma na ni nyina ne se emrante bi a omukwakoye omadwuma ewo asase bi so omuso mu twa foundation obi ana akoto asase oso munkoye sa adwuma no so na bodyguard fo bi betata omu ekopom omu firi ho eni to mutabiri asam no so omukwakoka ewo atwoma kwanwoma fi omu de asam no koto na nani mu se na be na beka bi ama omu firi se de ekoso na nsan ewo ho no ebradwen ene ntiase so na wei ama bambofo dedede kakra ba intenam so ama bambofo eba ho bambofo ba yomugusu ka asam ya mrante ya adwane na tu akasa tenyen abrante ba kusiremu na asami akwakoye boachi bidin yekoho ene mrante no ekokodi enkomo ensemo mde tu dwane Jawo sana police car ebura ebe pake info mu kolulu ho anti bia na ohene so baaye na ohene ka se opeli da ba ko na waba na we kase ne kase ade ne ye leader bia anim enti saade ye nyina ebura info so obetes ne nyina ebura info de ne nyina ba kwa kasa de ya ne nyina ebura info no se ene yemla ewura info wona me amofa so ya cha mene wura wona wose wo na una man to ko nyina esi una mo ye de bo esi de na me kasa me plan cho me mano na afesi me di nkombo tie na be kasa me kaya wakati police ba ko se monche no na police fo amoy so mo hanko bugu mensa na boys ne se menya mo ne de o mo nche me fa me nko na police fo mo yire me na mo di tuo mo de pempem me bo na ye na boys ne ya na mo time eje me efi police fo ne nsem se police fo na once after police fo efi centre ba nti ate wa no ti boys ni na ye dwane afa yimfio akọ adwane etimi dwane a tamna mpie fra yimfio na mi dwane na ayimfio ni mu wa na otumitio e ka mi ahimfene nim wa ana oto abrante oti nkan ye friend Frank Ajay Buadi ana yatu ni tuo na asami ba ye no ye de dia kira bambofo wa santimantem so mugusu eye mu hwehwemu ye ne abrante kasa ye ne maame ekodi enkomo maame dan na osai wusu na ne sema odi to dwan se eno adom ko police station ho abrante no ebo moden e kire police ni a wotutuo yi ye se police ni ye fa no Eugene na wo mu busa nse Eugene na wo na wotutuo bo me be e ba ne den wo se hwe okura wanya kekra se wokura wo ba no wanwu na akwaka ne sira mfa ho nwane asam no ko ba bia besa ba haya enkosi aga eno na maame se nukrani asam no atwa ne nsunu mu Yadma yeko police station ye call ye no na commander na ye ne say omoko ka asem bi omo san o case bi o central nti eno ano de o ma misa ye hwe na nka che say ne doctor na say omume ye dressing no hwe say de omo hu siti nti na ne de omu nti nyambo e kina na ye beko police me ba no mo na kire ye na ye hu no na ye bisa nti ade a o ye no say ai mo gina ha no mo keka ne ye mo pe na mo de atuo no enkuno kura na say abone ne na ya mo na nyame ase
police ni na me ba ne so tutu no ne kan sa asem no nti na ye kra no mo kasa wo hono ma na ye sesa na wo ka yo nti asem ne kono enko ba bia na he ya ne be ba e de ye hwede nyame yɛde nyame bɛyɛ wei ɛyɛ ensɛm ma medan na ɔsɛe usu wɔno ana me no kɛsɛ ne ba yɛ friend Frank agyai buadi yɛbɔ ne tuo awɔ ne sere ma sisi adeɛ ɔwɔ abura so sisi a me no ɔda yaresabea sisi a wɔ matadis abura so matadis a wɔgye ayarehwɛ mpanyinfoɔ ɛde ato dwa sɛ sisi adeɛ condition no ɛwɔ soro yɛ papaapa ahoɔden ne nsa betumi akabina nso no abusuafoɔ ne sɛ deɛ ɛkɔ no ɛdi sɛ Ghana ban ne mpanyinfoɔ ɛne bambɔfoɔ wɔ asantemantam ya ɛde ɔmu nan esi fam ɛwɔ asɛmi ho nana awuku dɛnkyɛmboɔ ɛne medin wei ɛyɛ adom ɛnhyira ana afei nso asɛmpa nwumere no nsi aka nkaseɛ crossover asantemantam kofi mu nso mu ɛwɔ ɛnkran ma me yɛkura mu twitwe yɛtoa so ɛwɔ ɛnkran yɛnwura nsɛm ahodoɔ no emu na mmom awerɛ mfiri sɛ fresh daddy capsules ɛma ɔbaa yɛ fresh wɔtanya MP menstrual pains ɛbɛyi afiri hɔ ama afei deɛ wɔnteatea mu mmɔne nsa no taw bio bɛhu sɛ na biribiaa yɛ correct san so ɛna MTN sɛ deɛ yɛgu so a New World no yɛa na yɛde ɛma wo na deɛ yɛde abɛka ho ɛne afoto yɛde ma wo no sɛ momo no mobile money no ɛyɛ fine paa nanso ebi ma fa akyire wo hɔ a no afrɛ wɔ sɛ mefrɛfrɛ MTN mpakyɛw empɛsɛ wo confirm sɛ wo pin na ɛyɛ wo deɛ no ana na wahyɛ da abɔ number bi wo ka sɛ wo da bi nyɛ no ɔsɛ ɛdeɛ hia wo bɔ yɛ na kyerɛ sɛ ɛne kwa wanya wo deɛ no correct one mesɛ mo ani na hɔ obie nu hɔ wɔ ho kwan in fact president kora ntumi nka sɛ fa mobile money pin number ma no ɛyɛ secret nkajiro to deɛ fa hyɛ wo ho saa obi yɛ na dwen so wɔgye pɛ na wafrɛ MTN for 100 so waka kyerɛ wɔ mo wombɛhwehwɛ nipa koro na ma na so ɛhye paa Grace Homeopathic Clinic yɛboa ɛma nipa ho tɔ no na homeopathy ne deɛ yɛagye atom yɛnnuro no woba a woyare ne yɛhwɛ wo a ka na bɛbɔ no ne yɛkyɛm mmienu no watua fa ne yɛn nso yɛafafa wei good news aduro na wabɛtɔ a ɛno nso yɛkyɛm no watua fa kyɛ sɛ yɛayɛ no sonko yareɛ biaa sɛ yɛ stroke fa ne bra yɛbɛboa no ne nyinaa yɛyɛ ho adwuma Total Ghana yɛsɛ yɛde taxi ɛna ɛde aba na ne nyina ne sɛ trɔtrɔ ɛne taxi ɛne yɛaka bom sɛ monka mom ne yɛnyɛ mabusua woba Total filling station bi ɛbɛma wo form bi no wafele ketewa bi ayɛ koraa sɛ bɛfele ama wo ne ama card abɛtumi yɛ atɔ fuel card no tumi de sika gu so na kyɛ sɛ ɛkura wo ayɛ sɛ ATM card yi biaa ɛno de tɔ fuel a wonya bebree kyɛn sɛ wo ankasa wote sika atɔ yɛpɛ sɛ momfa sika ntotom ho bebree ma akorɔmfoɔ ma gyegye nti ɛne card wagye wo ntumi fa nyɛ hu nti bra na bɛka Total ho na wei deɛ ɛyɛ good news paa ɛna Kingdom Ginseng Power capsules ɛboa mɛma paa ɛboa wa ankasa so o joint no bia ahoɔden bɛbam amoa ginseng pa amoa say yes ɛne Kingdom Ginseng Power capsules ɛna we use so ɛna sɛ ba ne sɛ wo network a wode yɛ call a eternity go we use a na asɛ nansen wagya ya konkɔ kakra san kɔfa na san use ɛda hɔ na wo use a wode to credit wanga na pegu so ɛbɛsan yɛ active bio na etumi ayɛ adwuma ama wani agye wonu sɛ eternity we ka bo mu no abusua yɛ mu ayɛ dupa ɛno no but anopa sɛ yɛ duru parliament yɛ de budget no ho nsɛm ba no ɛna ka ba gold a bɔne sɛ guma de emu adu nti yɛbɛda yɛ mu akyɛ ayɛ you know dinsuo wɔ no abo sɛ na pika ka ba fo abusua foforo de aka ho no ɛne nti pe bi na malaria hawa tabia herbal mixture ɛna ohia wonom a ɛbɛboa wo ama wahunu sɛ yes apomodin no atumi aba malaria ne de away yentro Kasiebo no so ye voice of the day and finance minister bobo nkuro yi din papa akira me bebra mu voice of the day ba yenko yani mumra yentu bi kan fie ni nkyere temane ne mpatamu so wonim se osana boso ne de to sonson puye betum ye betupum pono kakra kampani aye se tie de betupum a kyese ye mie mu obi ankopo je se akire ya mo an wo na afei wo mu abie se pono ne ye bi o ye fra no obi anko nkonko yinsuo munam na san hyehyɛ ya mpani dia bai na wonom a wɔn nso kɔpo a yaka kyerɛ wɔn sɛ wɔn tena baabi wɔn nso ayɔ madwe sɛ ne saa na tie dia obi bia wɔn abie sotɔ a yɛde nam si hɔ coasto wɔn bɛkɔ akɔ akotutum nsan sɛ wɔn ahyɛ da kɔfa nam no pompo aba abɛgu hɔ na wɔn duduom sɛ sum hɔ nie na deɛ wɔn bɛyɛ ne sɛ yɛtupu mu a na wɔn nso wɔn te ho tɔn na wɔn tɔn na wɔn di mfasoɔ wɔn se paase yɛbɛkɔ bi yɛbɛtɔ bi adeɛ ne yɛntɔ bi adeɛ deɛ na nsuo gye mu na edwane ne nyinaa bɔ yɛn ne yɛn de ɛne saa na bɛkɔ so wɔn ntwɛn mu obia a wɔ coasto bia mie nsa ntɔn nam ɛma so si yɛsi yɛto pumu deɛ a coasto so yɛntutum
na mum se abeto pum ne ya be coast or de ada ya sisem sei e ma so yeto pum a yento coast ninua sei aja ke ka china bone ko I create go be 1 cedi lo 2 cedi and ba wa me no 1 million ni no local fish no ka ko work be August season ke ya school coast of be ame go body na ma hello na me ke lo e wo ko one lo ba coast of wa me to na stop wo ko na me ke ho ame lo e ka me fe na ke be fan wo ba ye wo ko bi ko me no ko ame ke wa school nka se be ya invest ni domosie sika lo ko ame lo e no ba ya no ba na ko o ka me ka season wo August na ba wa sa na wa ka bani fishing August they should not open the coasters. Kake waka wa wuma ka ya wo e be coaster won aka chuni be shishije ake ka wa local fish e ba no na no sha wodani wa local fish ye no wa ba gbe August na ka achi na be no na ma sheke jaman se ke ba be won wo he wa be no wachi ntina chese ye betu pumu a yentu coaster mu de yente ase we wo mu akofa nam no kokoton no kogene pona no ho ma beton ene wo mani abede ne ba se ne se dabi ene ye ne wo mu a omo so bie coaster so twin komo misa wo mse de e wo no kani o na wo pani ba ko a woda wo mu ko omo wa no Joseph Amoa tema coaster owners and operators association wono ene ja wo twerefo hwe wo sika sem so de ma wo no chese sa hunahuna no enye de kusie won tibi da ne mu no ntrim wate abre tisa kusihunfo begina so na wo mu no mam mu no ntrem a wate ate saa ntrene boni hunahuna no anya adwuma si atopum ntie ntu coastal na dai apuni coastal de twaka be na da won ntem one of the anya de be possible because fisherman normal activities na different from here activities here coastal operators no here activities na say government ban you almost say mama nkosia and here no we don't deal only with the local fishermen we deal with also the those who import. So if the government is banning their activities, then it means we will still government are banning more fishing activities in the year. Now, more imported and we will still have to deal with them because that is our business. So no, government are banning a fisherman for some more components, and so no, we will put a hold on our operations. Yes, I bet this. Any out ye ayo penny Joseph Amoa womo eton nam coasters ya womo ku kese wona twerefo de fasikasem homa wono ne na ate ye no na ba se na eja womo so kwaje ne kakra betonton kakra ya a womo buafuo se yatopu a yantu coaster mu na womo se sa na mo kan de ajo yate ye de se yatu yantu coaster mu na se yatopu mu a enam no ye betum ene obi e beto a ye de ye betu ye diem ene besi o ye de ye ntum adai ye Ghana for ye de papa nkama ho ye beboa magana obi a de kamantie de ye ntum bodada no a ene ye de beje wo mo so de wo kan ye ni ma ho le dra wale ni mbo ai si nyumu ai si e fe dopu na ba ai wo be san no ya si do ba fe dopu wo de ba fe be san no ho ko no ya hin do mu ma ho le dopu minton abodi ba si na wo ne sa na beton minton abodi because it depend upon marketing no I thought they be a marketing no kwana say marketing ko nipa na beton no say ntisu a ese say wuti suma no no nto ona me le to me sure asi e o ka ihe ni ya blogger so ni bonyo mo ka aya wo ma ho lo jara ba ma fun ni ma wa ka di aya wo e wo happy e wo blog pia show no o ni blog pia show no e wo ma ho lo jara ma na blog ska ye wo ma ho lo jara wale ni mbo ai si nyumu ai si e fe dopu na ba ai wo be san no ya si do ba fe dopu wo de ba fe be san no ho ko no ya hin do mu ma ho le dopu ya ma men mo ton nsuomunam adwena kwa bi monko pitire e wotema na otezo wo akasa de bi si yatopum na se coastal no so yantum a wo kofa nam na wo beto bom ebi nso kire se da bi se de mo DJ ya e na wonom e de beje yo Adom 106.3 FM enwumre no nsia Kasiebo no a ene eguso ayede ema nemom ene e wo budget nim ye fi ye nipa na ye ti ye se aban so ba ebrekum town rose no ya record ato ho ti minister waka brekum fo nyina be men kan kire se be hwe wanim for grade brani bedwi kwane ni nyina na se de portals na adoso ti ye be di akire ni ahwe se de ehon nsem ahodo ni nyina esi etie biadri eguso a na voice of the day Vodafone feature ni exciting ni se waji so ready Vodafone no you should network papa they say the aye kra ne say Vodafone no ya ye ne stronko
sɛ wobɛtumi ɛde ayusu na wo mobile money no wobɛtua 3 Ghana cedi bosome no nyinaa wontua hwe bio 3 Ghana ho na kɛ sɛ bosome nyinaa wo send discount no matter the amount wontua hwe bio wei yɛ ahotɔ a yɛde ama wo to use Vodafone saa nso na CB men ɛne CB women capsules ɛma ɔdwonso no wodwonso fili wodwonso a problem bi anim obi a hyɛ ne rɔba a wɔdwonso no wanya n'anim bia wohia CB men ɛma no nso wohia CB women nso bɛsiesie ahemfie hɔ ama apee na ɛbɔ no nyinaa no agyae ama bibia ahyɛhyɛ yie Womada Roma voice of the day yete won catch togging. Mr. Nam nickname omo frame my body against me because school na my school mu yede. It's no frame my body against. Then na my school mu yede. Ni aya science human reproductive system na mko ka se boshwa. Female reproductive organ ena na musia na mema. Ena koka boshwa. Meme koka mema de. Ena ka de. Me koka se boshwa no mutu mi dia body against the omo my body against na me aseme oba me kwa na me toge nti boy no toge kire sei nti na mo ye mo beti sei no nyasa ti wo ye ganse bia wo na ma wo toge me de nye de bia na me toge de nti ebi wo ha se wo pai mi am se nipa ne ebusa me terms na o se asode abode me senkwa abu akwa o se me free na ebem so msenkawe get to mo term no na wo term no me de no na nti ebi de ye den ana sa me boy na me ne na nyem ne so o friend sika gale o si ye di bone ne esresre papa ya asa sika gare di bone ne esresre papa ya asa Kasiebo na si me di kofi adoma nwanwani na nankra to hene the one anwumre yi mene obri yaboa fentem frem yabada sipi na asanteman hene a wo do so of Germany